nipa nyinaa ne wiase nyinaa ɛbra yɛfa ahohiahia ɛmre mu ɛbra yɛde apɔmɔdene nhyehyɛeɛ bi te sɛ nsa hohoro na yɛkentene nipadua akɔ akuta yadeɛ mu no na tumi aboa yɛ ma yɛako atia amanehunu yi nanso ɛduro ne ayaresa biara ne hɔ atumi wɔ mu a ɛsene Onyankopɔn mmoa na yɛhia Onyankopɔn mmoa yi sene adeɛ biara ne da nyinaa ɛfa ho ne asɔre a wowɔ anaa ɔsom a wowɔ mu yɛn yɛ mfra a yɛfra enipa a ɛwɔ wiase afa na nyinaa wɔdwene wɔn abusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyinaa daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mopɛ hwehwɛ mu pii a mama ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da soɔ ne sɛ yɛbɛsan atemonka Nyankopɔn nhyira mo.
Sapat at payak ang pamumuhay ng 62 taong gulang na si Enrique Genero Ramirez na una nating nakilala nang minsan siyang naging beneficiary ng MCGI Free Store Mexico City branch. Mis padres han fallecido. Tengo una hermana viviendo en otro estado en la República. Y mis tíos, pues tengo algunos años que no tengo contacto con ellos. Las circunstancias de la vida, mi matrimonio se deshizo, estoy divorciado. Siya ay isang caretaker ng mga paupahang bahay para sa mga turista o bakasyonista sa Guadalajara, Mexico. Hay mantenimiento a 2 casas que se encuentran en renta. Sa unang tingin, hindi aakalaing mayroon itong malaking dalahin. Subalit kung siya'y lalapitan, mababakas ang lungkot at hiya sa kanyang mga mata. Hindi dahil sa maliit na kita o kahirapan, kundi dahil sa kanyang mga ngiti, laging may kulang. La salud, porque al ingerir los alimentos no están siendo triturados, no están masticados correctamente. Esa es una. La otra, en la autoestima. Yo sentí como que perdía valor. Kasabay ng pagkawala ng kanyang mga ngipin ay ang pagkawala rin ng kumpiyansa sa sarili ni Enrique. Gustuhin man niyang magpagawa ng pustiso, wala siyang sapat na kakayanan dahil sa maliit niyang kinikita. El sueldo que percibo no me daba la capacidad para ahorrar y poder tener la posibilidad. At bilang pagpapadama kay Enrique na sinamahan siya ng mga kapatid na maipasuri at mabigyan ng ilang araw lang. Muling nasilayan ang matamis na mga ngiti ni Enrique at pasasalamat na kanyang natanggap. Quiero dar las gracias a Dios primeramente, a todo el mundo de la Iglesia de Dios Internacional. At syempre, pinagkalooban din siya ng mga kapatid ng libreng grocery items mula sa MCGI Free Store. Hatid ay malaking pagbabago sa damdamin at pagkatapos ng bigat ay napapinhawa gaya ng ulat. Ang masayang puso ay mabuting kagamutan, ngunit ang bagbag na diwa ay tumutuyo ng mga buto. Salamat sa Diyos sa patuloy sa ating mga kaliitan upang makapaghatid sa ating kapwa. Magpakalaan ni
Muli pong sumaati ng kapayapaan ng Panginoong Diyos, mga kapatid, at sa lahat po ng mga panauhin. Minsan pa po, anyaya talaga ng atin pong mga kalooban. Tayo bio ya ton safrabo se mama yenyi akoma insi ho ansane ya basha sie hien yankopon asem no ma ya mo yankopon empire ensra yankopon animu adom mama nyina mo mpaye ne no Arade yankopon eja twede yampon ewo doba kroni din eja bio ya bo na kumbe mo aseda fodie se wasana mai na kwenya pa se yenhia wensem na yentie wotene ne nsɛm kronkron ene rade yeda wase se yemre mu na bi amuyo na bone wiase akono atwa ye ho ahia no ipadodo no a re afiro do no asan wona chiri afiro ho na so akra bi wo ho no mo a wo pese wotie wotene ne nsɛm kronkron yada wase se wa mai na kunya pa sade beya na ibehia wonsem yestra o stechura na ka yemu biara wonsem na wonkyerɛkyerɛ be tru wonin che yestra o sefa wonsa ka na kuma na mai na hoden aye de bete opɛ na wotene ne kronkron ase sade beya bitmeja yestra o se bring out netene ye ebra ye hia wonsem no no nsɛm kronkron na yɛsrɛ wo sɛ ma yɛne yɛbusua na na yɛn small ɛberɛ ɛsɛ mu yɛsrɛ wo yɛn bɔne ne yɛsene ntɔ bebree ɛyɛ tia wo no atɔ na da mu asɔfo atorofo ɛdada yɛsrɛ wo sɛ gye yɛn mpata yɛsrɛ wo
Tumatin po ang kapayapaan ng Diyos. Magandang araw po, magandang gabi, ano mga oras pong muli. Magandang araw po, magandang kaya nyina mama nyina chen aha adwo sɛdeɛ mukuro mu mmara siti biara ɛne kasa kompɔte a mutie dwumadie wɔ mu no ɛda Awurade ase sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pɛyi ne atoa so esua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm na yɛn ne da ɛtɔ so mmienu bio Onyankopɔn ne mmoa ne n'ahommɔborɔ mu yɛn nuanom a yɛfiri Members Church of God International yɛka mo ho sɛ wɔmɛka yɛn ho wɔ dɔn yi mu na wɔn a sisiɛ na wɔaba ahoma no so wɔ no abere a yɛgu so esua yɛn asubɔ nkyerɛkyerɛ anaasɛ Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm no wɔn a wɔntumi antie wɔn mo deɛ nnora no akwanya wɔ hɔ mobɛtumi na yɛn adi nsa wɔ so wɔ sɛ dɛ bɛyɛ a yɛn nyinaa bɛtumi atie no nyinaa pɛpɛɛpɛ na yɛn bɛyɛ nna dunan a yɛde bɛsua Nyankopɔn yɛn Awurade Yesu Kristo tene ne nsɛm yɛn bɛkyɛ aseɛ afiri dwoɔ da kɔpem fie da na wɔtwe kakra na yɛto nsa afrɛ mu ɛnyɛ tententene na yɛn bɛboro dɔnhwere baako deɛ ware pa yɛ dɔnhwere baako ne fa ɛno nti yɛsrɛ wɔ mmerɛ ne madagyeɛ yɛsrɛ mo mama yɛ nyinaa yɛnya mmerɛ ne adagyeɛ ensua Nyankopɔn ne nsɛm a ɛfiri kra nsɛm kronkron no mu na dɔn yi mu no yɛma mo brother Eli Soriano na ma mo nyinaa kye aha adwo sɛdeɛ mote yɛn ka wɔ mo kurom mmerɛ mu sɛ tie biara mama yɛntoa so ensua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm ɛnora na yɛsua asɛm ti bi afa asafo no ho ɛyɛ adwene sɛ yɛde kan yɛsua yɛn ɛfiri sɛ wɔankasa mu firi mmeame ahodoɔ ne nsɔre ahodoɔ mu saa na yɛ mu dodoɔ no ate bea ase teɛ ne no ma wofoɔ kane na wɔn mo yɛ Catholicfoɔ me papa na ɔyɛ altar boy me maame na Bakaran Catholic asafo mu ɛna na wɔsom ɛhɔ no ne yɛtete meɛ ɛhɔ nso na yɛwɔ me me maame firi Pasai me papa nso yɛ Catholic ni na meyɛ altar na ɔsan so yɛ altar boy na wɔsom ɛwɔ afɔrebukyia ne so menim sɛ momo dodoɔ no a ana momo binom kane na wɔmokɔ Church of Christ anaasɛ wɔn mokɔ nsɔre ahodoɔ yɛn ne anuanom a ɛwɔ asafo yi mu tebea a wɔnom ɛwɔ mu ebi a sɛ yɛbɛsua Nyankopɔn asɛm no adom so kɔ a saa asafo yi a yɛwɔ mu yi anuanom efiri nkama yɛ sɛ mo firi mmeammea ahodoɔ ne nsɔre ahodoɔ na Manalo asafo no SDA foɔ Mormon foɔ ebi firi Baha'i faith ebi firi Buddha foɔ som mu ebi firi Confucius na egyidie ne asomukrio ahodoɔ mu na asɛm baako pa yɛbɛtumi de yaba na wieɛ anaadeɛ baako pa yɛn nyinaa yɛbɛtumi adwene ho ne sɛ ebi a wɔn mahunu tena ne nsɛm bi wɔ ha a ɛboro de wɔn mahunu pɛn so ɛno nti ɛna wɔn mapa Nyankopɔn asafo no mu no yɛn ne adeɛ mɛpɛ sɛ mo nyinaa mote ase anuanom Twerɛ Kronkron no mu no yɛwɔ asafo baako pɛ ɛna ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu ɛnte sɛ nnɛ yɛwɔ nsɔre mpempem a yɛfrɛ wɔn mo wɔ din ahodoɔ mu ebinom se ebinom mpo deɛ asafo no kora wɔmfa nyɛ adwuma bio ebinom se wɔyɛ Yehowa adansedifoɔ asomafoɔ no apɛn so no wɔn na ɛyɛ Awurade Yesu Kristo wasuafoɔ na nadansefoɔ mapa ade kyerɛ ɛfiri sɛ wɔn hunu Awurade hyɛ ne mu
ate Awurade Yesu Kristo ene. Danso Yehowa dansedifo no wɔn mo ehu no hwee. Menim kwan a wɔn mo fa so ɛbɛyɛ adansefoɔ. Danso adansefoɔ no ehuni. Wɔde wɔn nsa so mu wɔhwaa ne ho mpampan. Yɛne ne yɛfɛ no ɔdanseni. Na sɛ ne san kɔbɛfrɛ wɔn asafo no sɛ asafo no sɛ de Awurade Yesu Kristo frɛ no no wɔn mo asesa no ayɛ na dansedifo. Ebere te sɛ Almeida kuyo no ɔmɔfra mo sɛ ɛyɛ ministry Jesus Miracle Crusade Ministry. Anuanom saa no ma nyinaa sɛ yɛba bɛyɛ mu hwehwɛmu amesrɛ ma mo bomfu yɛnto nhyɛ wɔ bia so ɛhwehwɛmu ne yɛyɔ yɛsese gyidie mu nneɛma nyinaa gyidie mu nsɛm nyinaa wei ne akwan a yɛbɛtumi afa so asua yɛn Awurade Yesu Kristo ne nsɛm a yɛ nokorɛ deɛ wɔtwerɛ kronkron mu nyɛ crusade saa ara nso na ɛnyɛ ministry asafo ne din mapa asafo a Onyankopɔn nam yɛn Awurade Yesu Kristo so siye no yɛse asafo wankasa ministry ana wɔsom adwuma wɔ Greek kasa mu no ɛyɛ ecclesia asɛm ecclesia no kyerɛ sɛ wɔn a Onyankopɔn afrɛ wɔn wɔn a yɛafrɛ wɔn afiri biribi mu yɛn ne ecclesia asekyerɛ yɛn ɛyɛ nsɛm mmienu a yɛka bɔ mmɔgyen 1537 a yɛfiri G2564 kyerɛ sɛ yɛfrɛ mu afiri biribi mu ecclesia anaa asafo kyerɛ sɛ yɛfrɛ mu afiri biribi mu na tete akristofoɔ no a wɔdi kan wɔ Twerɛ Kronkron no mu no akristofoɔ a wɔdi kan no wɔn yɛfrɛ wɔn mo firi Yudafoɔ som mu Onyankopɔn ma wɔn mo firi mu te sɛ Paul ɛberɛ a wɔfiri Yudafoɔ som mu no Onyankopɔn frɛ no ba Onyankopɔn asafo no mu bɔma yɛn kenkan Galatians 1:13 Galatifoɔ nwoma baako nkyɛmu 10 amate abrabɔ akane na ɛwɔ mu wɔ Yudafoɔ som mu sɛdeɛ metaataa Onyankopɔn asafo no maa no boro soɔ na mesɛe wɔn na menya nkɔsoɔ pii wɔ Yudafoɔ som mu mɛkyɛ ne mɛte pamfoɔ na mebɔ agyanom atete sɛ mo ho mmɔdene na ɛsɔɔ Onyankopɔn a woyi me firi me na yam ani na wɔnam n'adom so afrɛ me no Paul Onyankopɔn frɛ no firi Yudafoɔ som mu na ɛfiri Yudafoɔ som mu na yɛfrɛ no sɛ ɔmɛyɛ wɔ somafoɔ wɔ Onyankopɔn asafo no mu bɔma yɛn kenkan 2 Corinthians 1:1 Paul Yesu Kristo somafoɔ a wɔnam Nyankopɔn pɛ so afrɛ no ne wɔnua Timote de kɔma Nyankopɔn asafo wɔ Korinto akyire no ɛfiri Yudafoɔ som mu ɛna wɔbɛyɛ ɔsomafoɔ ɛwɔ Nyankopɔn asafo no mu ano nti Greek asɛm ecclesia no yɛ ɔfrɛ wɔn a yɛafrɛ wɔn nyinaa a wɔfiri mmeammea ahodoɔ wɔ nipa mpɔtamu no ɛfrɛ Awurade Yesu Kristo abrɛ so yɛwɔ binom wɔn ma yɛfrɛ wɔn atwerɛfoɔ binom yɛ Farisifoɔ wɔn yɛ kuyu ahodoɔ ebinom yɛ Sadukifoɔ na wɔn ɛsom Paul aduru biayɛ hɔnom wɔn firi nsɔre ahodoɔ mu yɛn mu yɛ Greekfoɔ som
Na yawo kuo bi wo hɔ no mo a na wo hɔ no mo saa bre no awana kwaka asafo ne ho no awo tete Kristo fo no abre so se Farisi fo ne atwerɛfo wo fi Yuda fo sumu ajadini anasasam ecclesia kyerɛ ofre efre wɔnom efi wanasafo dadamu na yɛfrɛ wɔn mo aboa wɔn ano wɔ faako ɛnyɛ saa adwuma no nko na mbom sɛ ɔbɛboa wɔn ano ayɛ wɔn baako ɔbɛboa Nyankopɔn ma wɔabɔ apete wɔ amanɔne no ano yɛwɔ baako bi wɔ hɔ no ma yɛn Awurade Yesu Kristo bɛboa ne mma no wɔn abɔ ahwete Twerɛ Kronkron ka no John 11:52 na ɛnyɛ wɔn mma no nko na sɛ ɔbɛka Nyankopɔn mma a wapete no nyinaa nso abɔ mu ayɛ wɔn baako yɛn kenkan Efesofoɔ nwoma 9:9 Ephesians 4:4 yɛwɔ nipadua efisɛ nipadua baako ne honhom baako na ɛwɔ hɔ sɛdeɛ wɔafrɛ mo ɛso mo frɛ ɛne dasoɔ baako mu wɔn a Onyankopɔn afrɛ wɔn no yɛama wɔn ɛne dasoɔ baako wɔn a yɛafrɛ wɔn no wɔn mo wɔ nipadua baako mu sɛdeɛ wɔafrɛ mo yɛwɔ nipadua baako a honhom baako no nso wɔ mu wɔ saa nipadua baako na Nyankopɔn afrɛ ne mma wɔn mo abɔ ahwete no nyinaa saa nipadua baako na wɔ Nyankopɔn afrɛ ne mma kɔmɔ nipadua bɛyɛ ɛyɛ ecclesia kyerɛ sɛ yɛafrɛ wɔn mo afiri adi ɛna yɛaboa wɔn mo wɔ faako na saa biaya yɛfrɛ wɔn mo yɛfrɛ wɔn mo kɔ nipadua baako mu na saa nipadua no yɛde baade Colossians 1:8 mu ma yɛntie na wɔn ne nipadua a ɛyɛ asafo no tire nti asafo no na yɛ nipadua no saa nipadua no mu na waboa Nyankopɔn ɛma nyinaa ano na ɛhɔ no mo na wɔhyia mu ɛno nti ne yɛwɔ nipadua baako yɛmmerɛ mu no Brazil ma mo ha no mo nko ano yɛwɔ nsɔre bɛboro 40,000 mpɛm aduane wiase nyinaa no ɛmmerɛ ebi a wobɛtumi aka sɛ yɛwɔ nsɔre ahodoɔ ɛyɛ 50,000 ebi a nsɔre nketenkete nso keka ho yɛmmerɛ mu no yɛwɔ nsɔre ahodoɔ na so Twerɛ Kronkron kyerɛkyerɛ nipadua baako pɛ ana asafo baako pɛ ɛno mu na Onyankopɔn afrɛ ne mamfo na waboa wɔn ano sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi aba abɛsom mu yɛn ne yɛasɛm tie nnora yɛsuayɛ yɛwɔ nipadua baako yɛwɔ asafo baako sɛdeɛ wafrɛ yɛn aba yɛn frɛ ne dasoɔ baako mu no yɛyɛ Nyankopɔn asafo Church of God yɛbɛhunu aka no wɔ Twerɛ nsɛm ahodoɔ mu ɔma yɛn kenkan 1 Corinthians 11:22 na deɛ bɛtumi ahunu akan ni ɔma yɛn kenkan na mo ne afie a modidi na monom wɔ mu anaasɛ ɛne mo tie na mobu Nyankopɔn asafo no na mogu wɔn a wɔnni bie no anim aseɛ te sɛ Pato Robertson ɔsɛ asafo ho hia na atumi agye nipa nkwa ɛne mo tie na wobu Nyankopɔn asafo no ana Twerɛ Kronkron nso ka no wɔ Korintofoɔ nwoma no mu sɛ ebinom sɔre tie nkyerɛkyerɛ asomafoɔ no akyerɛkyerɛ a ɛka no wɔ 1 Corinthians 11:16 Korintofoɔ nwoma di kan eti du baako nkyɛmu du nsia na sɛ obi pɛ sɛ ɔgye yɛn ho akyinye a yɛn na yɛmu saa abra no na Nyankopɔn asafo ahodoɔ no nso nyɛ saa anuanom a wɔn Nyankopɔn asafo no mu no wɔanom nyɛ akyinnyegyefoɔ na ntɔkwapɛfoɔ na asomfoɔ no asɛmpakafoɔ no nso wɔn yɛ adwuma
ɛwɔ Nyankopɔn asafo no mu. Asomafoɔ nnwuma eti aduonu wɔtwe Acts 20:28. Ɛnti monhwɛ mo ho ne nwankuo nyinaa. Ɔnam kronkron de mo asisi wɔn so ahwɛfoɔ sɛ mɔbɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya anya wɔn yie. Ahwɛfoɔ ɛwɔ asɛmpakafoɔ wɔn ne ahwɛfoɔ a wɔn Nyankopɔn asafo no mu. Ɛnyɛ nsɔre foforɔ mu. Deɛ di ho adanse ne 1 Timothy 3:5. Ɛsɛ na sɛ wobi hunu ne fie so hwɛ a ɛbɛyɛ dɛn na wɔbɛhwɛ Nyankopɔn asafo soɔ. Ɔmotwa mo ahunu. Ahwɛfoɔ no anaasɛ mpakafoɔ no kane no na wɔn mo yɛ ahwɛfoɔ a wɔn mo yɛ ne Nyankopɔn ne mma ɛwɔ Nyankopɔn asafo mu. Twerɛ Kronkron sɛ wobi hunu ne fie so hwɛ a ɛbɛyɛ dɛn na wɔahwɛ Nyankopɔn asafo soɔ. Yɛantwerɛ no sɛ ɔbɛyɛ dɛn na wɔahwɛ Roman Catholic asafo so. Wankasa ɔbɛyɛ dɛn na wɔahwɛ Church of Christ so. Wankasa ɔbɛyɛ dɛn na wɔahwɛ ne Jerusalem so. Wankasa ɔbɛyɛ dɛn na wɔahwɛ Foursquare Church, Methodist, Wesleyan asafo so. Wankasa ɔbɛyɛ dɛn na wɔahwɛ Anglican asafo so. Saa nsɔre nyinara ɛni Twerɛ Kronkron mu. Asafo a wɔatwerɛ din wɔ Twerɛ Kronkron mu no ɛyɛ Nyankopɔn asafo, Church of God. Owura no din na wɔ so. Owura no din na yɛde frɛ no. Ɛno ara yɛsua yɛn sɛ wɔ Nyankopɔn se adeɛ a ɛyɛ ne deɛ no yɛbɔ ne din na frɛ no. Mɛsan yɛabɔ Isaiah nwoma eti aduana mmiɛnsa nkyɛmu nson, Isaiah 43:7. Obiara wɔbɔ me din frɛ no na mɛbɔɔ no mɛmaa m'anim onyam. Mɛnwono no na mɛyɛɛ no no. Ɛyɛ adeɛ mu da hɔ pefee nte saa. Adeɛ a wɔbɔ wɔ Nyankopɔn din frɛ no. Wɔ Nyankopɔn sɛ wɔbɔ maa n'anim onyam. Na mɛnwono no. Deɛ Nyankopɔn bɔɔyɛ no na wɔbɔ ne din frɛ no no. Ɔno na wɔnwono no. Ɔno na wɔyɛɛ no. Ɔno na wɔbɔɔ no maa n'anim onyam. Kyerɛ sɛ adeɛ biara a yɛwɔ Nyankopɔn deɛ no yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din na frɛ saa adekodeɛ no. Sɛ wɔkɔfrɛ ne Foursquare a baatwa wo wɔkyerɛ sɛn anaasɛ Church of Four, Trapezoid anaa Rectangular Church, for Square Church anaa mɔsɛ moyɛ Foursquare Church. Tene ne nsɛm bi wɔ Twerɛ Kronkron mu a mode mo gyidie gyina so bɛfrɛ asafo no sɛ Foursquare Church. Anaasɛ mode wɔsɔfo no din na ɛbɛto so afrɛ no te sɛ Wesleyan asafo, te sɛ Lutheran asafo, anaasɛ Martin Luther asafo no. Nti wɔpa kyerɛ sɛ pɛɛ na yɛmpɛ sɛ bɛbu Nyankopɔn anaa pɛɛ na yɛmpɛ sɛ bɛyɛ sɛ tiama wɔ Nyankopɔn anaa sɛ yɛbɛbɔ wɔ Nyankopɔn din afrɛ n'asafo. Yɛn nso ne wɔba no nso pɛ. Ɛberɛ Awurade Yesu Kristo ɔba bɛfiri asase yi so no na yɛasoma no akɔ wɔ soro no. Yɛne mpa ɔbɛsane akɔ soro no. Yɛne mpaeɛ a ɔbɔɔ wɔ Nyankopɔn. John 17:11. Na afei mene wiase bio na yɛnem na ɛwɔ wiase. Na mɛdeɛ mɛreba wo nkyɛn Agya Kronkron. Wɔn a wɔde wɔn ama me no fa wɔn sie wo din mu na wɔayɛ baako sɛ yɛn. Na ɛberɛ a ɔba bɛforo akɔ soro no ɔbɔɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ kaa sɛ mene wiase bio. Na Kristofoɔ no na ɛwɔ wiase. Na mɛdeɛ mɛreba wo nkyɛn Agya Kronkron. Wɔn a wɔde wɔn ama me no fa wɔn sie wo din mu. Kristo wanka sɛ fa wɔn sie me din mu. Wɔkae ne sɛ fa wɔn sie wo din mu. Wɔayɛ baako sɛ yɛn. Enti ɛno ne dwane kɔhyɛbea no. Nyankopɔn din no yɛ dwane kɔhyɛbea. Sɛ ahobanbɔ adeɛ. Ɛhɔnom na Nyankopɔn din no wɔ. Nyankopɔn din no yɛ abandenden a wobɛtumi adwane akorɔ. Na busɛm eti dunwɔtwe nkyɛmu du Proverbs 18:10. Abandenden ne Awurade din ɛnom na wɔtene ne ni dwane korɔ na wɔkora no. Awurade din yɛ abandenden
ɛyɛ abandendene kɛseɛ ɛmu na ateneneefoɔ dwa no korɔ na wɔgye wɔn ano nti n'asafo no yɛbɔ wɔ Onyankopɔn din na frɛ no Twerɛ Kronkron mu no yɛfrɛ no sɛ Church of God. Twerɛ nsɛm maako du baako na wɔ Twerɛ Kronkron mu a say Church of God. Mama yɛnkenkan 1 Timothy 3:15. Timothy ngumadi kan etimi ensa nkyɛmu dunum. Na sɛ bia mɛkyɛre a wɔhunu sɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔbɔ ɔbra wɔ Nyankopɔn fie a Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu. Amɔkyɛwo yɛwɔ nokorɛ asafo foforɔ bi wɔ Twerɛ Kronkron mu ana? Twerɛ Kronkron ne sɛ Nyankopɔn asafo, Nyankopɔn bɛn wɔ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu. Ɔma yɛnka no brɛfo kasa mu nso na sɛ ebi a mekyɛre a wɔhunu sɛ deɛ ɛsɛ sɛ wobɔ ɔbra wɔ Nyankopɔn fie a Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu. Spanish kasa mu no ɛsɛ na sɛ ebi a mekyɛre a wɔhunu sɛ deɛ ɛsɛ sɛ wobɔ ɔbra wɔ Nyankopɔn fie a Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu. Portuguese kasa mu na ɛsɛ na sɛ ebi a mekyɛre a wɔhunu sɛ deɛ ɛsɛ sɛ wobɔ ɔbra wɔ Nyankopɔn fie a Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu. Bisaya no kasa mu na sɛ ebi a mekyɛre a wɔhunu sɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔbɔ ɔbra wɔ Nyankopɔn fie ɔbɔ ɔbra wɔ Nyankopɔn fie a Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu. Kapampango no kasa mu na sɛ na sɛ ebi a mekyɛre a wɔhunu sɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔbɔ ɔbra wɔ Nyankopɔn fie a wɔ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu. ILOCANO kasa mu ɛsɛ na sɛ ebi a mekyɛre a wɔhunu sɛ deɛ ɛsɛ sɛ wobɔ ɔbra wɔ Nyankopɔn fie a Nyankopɔn
nokorɛ dum ne enyinasoɔ no mu kapampangan no kasa mu na se na sɛ bia metwɛre a wakunu sɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔbɔ ɔbra wɔ Nyankopɔn ayɛ wɔ Nyankopɔn tiasefoɔ no wasafo bakit eklesia ne enyinasoɔ anya hwɛ na di anya adwuma anya ne dia ne Nyankopɔn wasafo oyɛ Nyankopɔn na sunyafo na mise buda wanya hwɛ mise buda wanya hwɛ yie mise buda wanya hwɛ yie mise buda wanya hwɛ yie budafoɔ a wɔyɛ me nyɔnko nipa buda wanya hwɛ yie foɔ no Japanese foɔ adentira ɛbɛsɛ mo nyame na mo som no wanya hwɛ yie mo ne mo kwan ya buda fa so wuye ɛbɛsɛ wɔyɛ nipa onye nyame ɛfɛ ne Gautama Buddha anasa kyerɛ sɛ deɛ n'adwene mu abue obi a n'adwene mu abue nti ɛfɛ ne sɛ Juda ɛbɛsɛ Buddha asekyerɛ ne sɛ obi a n'adwene mu abue na sampa sɛ w'adwene mu abue a pamotɔ wo Buddha adwene mu abue na mo ne mo kwan n'adwene mo ne mo kwan fa so wuye bɔma yɛ bu mfu Buddhafoɔ no mu tie no yɛhwehwɛ mu Buddha ne din asekyerɛ ne sɛ deɛ n'adwene mu abue ɔma yɛnkɔ kenkan Encyclopedia Britannica 2005 ɛdeɛ na yɛtwɛ no saa nsɛm no mu saa kɔwa nkata na sɛdeɛ bɛn ase Buddha ewi ɛberɛ a wɔre mmere pɔsen a yɛnam akɔ na wasafo no na mo kuo no wɔbɛfrɛ wɔ mo ho ana Buddhafoɔ wɔfrɛ mo sɛ Buddhafoɔ so mo nyame mmere na ekum noɔ wɔyɛ na wɔbɛsom no mekae menyon onua bia no wa asafo ma ne me text message ka se brother Eli afere me hunu nipa ko a Buddha ye oka ye nkyerɛ me bra no da so ye Buddha ni no woni me nipa ko a Buddha ye efe ne mofras na no oye Buddha ni na se Buddhist of Hong Kong oye Buddha ni bi ba timetimi aka se lepia 43 ye abibi 43 ye ya wo ye wo man na yansum Buddha fo som ne bi every wo Buddhafoɔ kuro mu a wo pe wo mpe wo bɛkɔ every wo mo nye nsɔre foforo ma wo mo kuro te so Hindufoɔ nso ano nso kwasiasom baako yɛ ɛyɛ Hindu som no wo mo som nantwie de ne yɛ chinchinka ano na yɛ obi nyame nkurɔfoɔ esom nantwie ne ade nhwiren asense wo mo komu anantwa mu gigya wo mo nangu ka kwa ho agigya wo mo agigya nangu wo no ho nipa opese wugya wo nan a wokɔ agya na bia so wokɔ kwadwon so wokɔ mo bia hunu wo antwa no gya ne nangu ne ho wo badwam no ono na ɔde ne bɛyɛ wunyame wani mu nyansa yerum nyame ɔmo yɛ mmoa ɔmo yɛ nantwie Nyankopɔn bɔ yɛ se yɛ ni wa mo se yankosom won nti afei mo hunu sɛ nipa bi mo mo do mo akɔ akɔhyɛ som bi mo nwene ho anantwie kura hyɛ nipa tumi ase ɛnuanom mama yɛ nwene ho hwan na ne ho adene wɔ nipa na sɛ nantwie hwan na ne mu nyansa nipa na nantwie nyɛ nipa na ne mu nyansa se ne nantwie empo nantwie wɔ ho ehu kura mpo nipa tumi de wɔn nsu dwodwo wɔn nantwie wɔn ho yɛ hu no nipa kura tumi dwodwo wɔn ɛfiri sɛ nipa ɛwɔ tumi esi na mmoa Omaya can James 3:7. That's on a jata chicha sonore. Omukunkum sumu na nhwie ewe na odie nyame a wayi no na ye jata aduane na nhwie no ye jata aduane no eno na ye wu nyame Omaya bumfu enkrofo yi ya na nhwie asono asom wo na so mo wayi asono nuane empo sum jata kra no a enye everse yenum ye bone yenum ya toro ene ifidie wodi anka obeyi jata no kra na aso no mpo anka adwene kakra wo na so no mpo kra sa ya bone so obesom no everse kra tumi di asa ni pedo won so adwodwo won ama wo ye de ni pape empo asumu apumu sum na makase enipa tumi de won su dwodwo won abanya nkopon abode mu enipa na ye kese
na wi akwa som saa mmoa yi ya no ma ye bunfu nokorɛ na meka kyerɛ wo na wokɔ budafo som ni bi ana wo sum budafo som a dwene ho sɛ aboa wo dwon so gane na gu ne ho ɛwɔ kurom na wo de no ayɛ wunyame som no ye nya ara ho sɛm ana ye we bin mo hon mo ya mrante wa ne mamba mampam to mo am wutie mo bu afu me ana hwe na abu afu me ama wonsa so sɛ bia bɛka se ye bɔ wasafo chi obu afu anu ama wonsa so everisa no kra na meka kyerɛ wo ɛyɛ bɔne so ɔbɛsom na ntwie ɛyɛ bɔne so ɔde aboa bi bɛyɛ wunyame asom no but wa ma ya nwene hu la vada de suku nkwada na mo wusua de ye we belong to the animal kingdom ya se ya wo emo ahenie mu a enipa na ye kase sene mo wa nyina aboa biara nipa so kyane no na ye ya no kwasema ye di hu adanse se nipa potumi de wonu so dwodwom moa empo awowa wa mo botoro anu evrem anu mpo nipa kratumi de wonu so dwodwo won ene patumi de wonu sa kyere won sasamba ka sa mga yan. Alam niyo, diada na wo sum sa niyo may nakalaking kasinungalingan mga kababayan. Ano ano yen mo na ya tro akese Mama yan kan Romans 1:25 Arso wasa sa Nyankopon no kura ya tro na wasɔre som abɔdeɛ sene wɔbɔ adeɛ wɔhyɛ no daa no anuanom ahunu wɔnom asesa nokorɛ no de akɔ akɔgye atoro ɛna wɔnom som abɔdeɛ no sene ɔbɔ adeɛ no wa mu wɔn sanko wɔbɔ adeɛ no mu na wɔse yɛ som no wɔnyɛ abɔdeɛ te sɛ nantwie ne asono na sɛ nnɛ no ne adeɛ hindufoɔ som afɛ wɔyɛ budani ana buddhist wani ngu wɔ Nyankopɔn anim ana wɔnua bi wɔ Singapore wani gye ɛkasa brother Eli first na mebu afu sɛ de mani agye wo ho benya wakora mɛyɛ wa tu aresa wunti aba behunu sɛ Buddha kane no so wɔkɔfa Buddha honi na anim kura no wa boni mu ase so obu ni sɛ wɔyɛ nyame da so mmere ya pɔɔsen ɛna kum no lepiafo na bibifo do wɔn na kɔm te wɔn na so obi ankɔhwe pɔɔsen na okɔ Filipi mo yɛ obribe yɛ fɛ yɛ mo atase nuane aya to agu wɔ restaurant na sɛ to bar ɛfɛ ne park nuane a binum adi ato agu no awɔ bɔɔla mu no makɔsesa no makanehye ansa na wɔn adi wɔn na wɔni hwee no na so Filipiafo ahiafo krampo ne nyansa se ne Buddha yi a anumɔde na mmere pause na kum no jobɛka sɛ yei enye no kra na enu ya no ma ya nwene ho ma ya bumfu wa mo dwene ho afato ho wɔnom sɛ manalo yɛ ɔbɔfo Kristo yɛ nipa manalo yɛ ɔbɔfo ɛna Kristo yɛ nipa ɛna ntuo pa kyɛ sɛ ɔbɛkɔ Church of Christ asafo mu wo wi ase from Church of Christ wo hu sɛ yɛ ehu manalo ɔmo sɛ ɔno yɛ ɔbɔfo ɛna Kristo yɛ nipa abra ɔbɔfo ho ade ne sene enipa ɔmo ni kwan yɛ fa so yi ade papa awɔ sɛ yeyi de yɛtene mama yɛn kenkan bio Proverbs 22:1 dimpa na sɛ woyie sene ahunyadeɛ dimpa na sɛ woyie sene ahunyadeɛ pii mpo wɔ ahunyadeɛ kɛseɛ ana wɔ ahunyade bebree kura no a ɛyɛ sɛ obeyi dimpa arese Twerɛ Kronkron mu no dimpa a wɔsɛ woyie ne Nyankopɔn dini yɛ ne din a edimu ɛno ne yɛ na Awurade Yesu Kristo asɛm a wɔka yɛ ɔma yɛ ntie Twerɛ nsɛm a wɔ Luka nwomati 2:8 ankyɛmu 2:8 na ɔpɛni bi bisaa no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ pa ɛdeɛ na manya na manya daa nkwa na Yesu bua sɛ no sɛ adɛn na wofrɛ me papa obiara anya papa gye wɔ baako ɔne wɔ Nyankopɔn Awurade Yesu Kristo sɛ adɛn na wofrɛ me papa obiara anya papa gye wɔ baako ɔne wɔ Nyankopɔn sɛ ɛba dimpa mu a ɛdim papa bi wɔ hɔ no mu ɛkyɛne wɔ Nyankopɔn deɛ anaa
Erotia Twerɛ Kronkron na se Nyankopɔn asafo na se Church of God. Monwene ho. Enuanom akɔ Church of Christ, Aglepaya na asafo, Wesley na asafo, Lutheran na asafo. Monwene ho bio. Ana Roman Catholic asafo, Church of England. Ana sorry biara okro. Roma na England fuo ekoko. Na efiri ano so no. Omo anka bio. Church of England. Ayaw niya kasi na Iglesia Ana Katolika Queen Elizabeth Romana. afraid aya asafo wa England ni se aya Church of England. Every one Roman Catholic asafo ni bio. Onuabarima Elizabeth efiri se wo mo ya akese se kanena United Kingdom na se UK ahini no aso enti Roman afa ahini ne animunyam ni nyina abɔ wɔ ne bo enti wɔn ntɛm teteye ne wɔ friend se Roman Catholic Apostolic Church asɔfo akese ne nyina wɔ Rome enti Onuabarima Elizabeth ne wɔn ma nya adwene ɔte ne ho free Catholic asafo ne ho one friend say Roman Catholic Apostolic Church, never more friend say Church of England. Every say Onuabarima Elizabeth. I don't know what the breakers say were England as suffering. Maybe I know Yano Munim. Ayaw pumayag ni Queen Elizabeth na tawaging Romana. No? Kaya nangyari. There is a Mississippi Bahasa, sorry, no, to Onuabarima Elizabeth and person friend is a Church of Roman. And one more tale. Kaya maraming issue pagdating diyan sa pangalan eh. Hindi naman tayo dapat magkakagalit. Yene butayen tia. Ya wan pinwa na fadin wa safune din po. Mo mayen bun fu ye ho ye ho. Mo mayen ntane ye ho ye ho no. Ama bun fu me wonu abalis fa Catholic fo Twerɛ Kronkron free. Ahor me na kan. Our high put that brother Eli. Yene adia Cardinal Rufino de ne sasha se yene krata anasa Twerɛ Kronkron a Roman software Cardinal Rufino de ne sasha se ko ho ho bi nchen. Na ma ne buye. Aya Catholic for Twerɛ Kronkron tisa. Yene de Roman software ne twere. Rufino Cardinal Santos. And then ne sasha se Mario Batazar. E de sasha se na sa krensemi kana Twerɛ Kronkron. Rufino Santos. And then ne sasha san krata no wase. Ama obi oyo ho ye Romani. Madan ken kana so ma fo nyumatie de no nchemadu no wotwe Acts 20:28. And ye ho bi wa ha ye Catholic ni. Wa ye Catholic ni ana woni aba. Afa de ken kan ye maye. Ene de wo makro ngoman mu ni aba ya kan ne bako maye. Enti mo hwe mo ho ne nya kro nyina. Wono hom kronkron de mo sisi wono so wa hwefo. Say mo be ye ne Nyankopon asafo a ade ono aramuja enya wonu yi ya ku ne pani anu anu mahunu ono amu ne kan ye aya Catholic ni onye ya safo ba wa ken kan Catholic fo Twerɛ Kronkron amaye ade an wa kan free Catholic fo ankasa Twerɛ Kronkron Nyankopon asafo Church of God awade ono aramuja ato da sebebre Yankopon chira so aboa me ne enuanom mahuna na won so kura Twerɛ Kronkron ahwe na kan e wom bi okọ Protestant ana okọ SDA sorry ana ke asomafo nyumati aduonu nchemaduonu wotwe Acts 20:28 na kwa kan obegunu asafo bend ne yebo Yankopon asafo de waye na dimu de waye na papa Yankopon asafo na se Lutheran asafo Alinang mabuti. besra mo nyima no da wahe na ye papa de wa Twerɛ Kronkron mu no ada fa wona Twerɛ Kronkron ko poti ekuta wo fa wona Twerɛ nsɛm ko poti a wo kan ese Nyankopon asafo de wahe na ye papa Nyankopon asafo na se Lutheran asafo mesrawo ma wa koma ne wa honi mu nyia no wahe na dimu Lutheran asafo ana Lutheran Church ana se Nyankopon asafo Church of England and as a Church of God. And you know, a dimu piece ever frost of no. Say Nyankopon asafo. Obi wo Twerɛ Kronkron mu a wo behunu. Asana wo befu be ndi kan fru Twerɛ Kronkron mu.
se ubu afu me se me kasa Nyankopon asafo nti na ubu afu a awo Twerɛ Kronkron mu se se wo hwɛ enye ye ne nyansa se ma wo mu ana vesa ya ne Twerɛ Kronkron mu ase Nyankopon asafo awode wono aramogya atoye elegena na kasa mu de na ya twere ase Nyankopon asafo Church of God awode ono aramogya ato ILOCANO Twerɛ Kronkron mu ase Church of God Nyankopon asafo de ono aramogya ato jere wahi na ya papa de wo Twerɛ Kronkron mu anasa de ekuta nipa arete se asafo bi wo hono mu a yebegye adie na awose ya kyerɛkyerɛ Nyankopon asafo no anya yene anuanom be boso bio Nyankopon asafo no Church of God asafo nya yende ya awo Twerɛ Kronkron da damfie mpemienu bi nie 2000 years ni na ba ya afia se misa ne se Nyankopon asafo no de na yebeye no ya wo Mmara nsɛm bi wo hono mo a babasahin ko ang 12:9 ng Roma. Pakibasa kapatid na Daniel. Nyankopon ne se makenka Romans 12 verse 9. Barada ne mama yankenkan. Mama nya atwum emfra wodomu monkyire bone mama ta papa ho. Tede wa he na ya papa. Sabi ni Kristo dun sa taong kausap niya, ba't mo ako tinatawag na Tede wa he na ya papa. Walang ibang mabuti kundi isa. Na sada na ofra papa obiara ni wa ya papa. De wa ba ko tayo sa mabuti. Utos yun. ate say Kapuotan ninyo ang masama. oba bata papa ho aye ya mransem ase monkyire bone na mama ta papa ho. Sa Buhano kasa mu no ekase mama nya atwum emfra wodomu monkyire bone na mama ta papa ho. Magtapot kamo sa maayo. Monkyire bone na mama ta papa ho. Iayat awan kuman. ILOCANO kasa mu so ekase mo nya atwum emfra wodomu Sa limit-mitan nyo. monkyire bone na mama ta papa ho. Sa mabuti. Alam niyo mga kapatid, dapat tayo aanib sa iglesyang Anuanom asafo a awo Twerɛ Kronkron mu ana wose Yakobi aya Kristo Mmara se yebe kobi hindi na raw kailangan ng ande sa Pato Robertson kyerɛkyerɛ ang pagpasok daw sa iglesia di ose asɔre ho hia araw maligtas kailangan daw ni Kristo o ka ga nya wo nkwa na sɛ da be wo benya nkwa no ase wose wo fa Yesu natin si Kristo. awose asɔre ho hia bio Ano po ba ang mama sa'yo, Panginoon? yemisa Kristo Awurade Yesu Kristo ya fa wo sɛn Gawin ka namin. Pato Robertson say Tanggap sa'yo. o de fa Awurade 12:40. Awurade wa kwa ba ne ya fa so fa wo Ang nagtatakwil sa akin. Ama yan kinkan Hindi tumatanggap John sa 12:48 pananalig. de o mu me na wanye me sam no wadi obu no aten Sa kanya, asama maka no ano ara na bebu no aten da di atwere no hatol sa huling araw. Ayun pala, pagka itinatakwil mo yung ano ne pananalig no ni Kristo, se wopo Nyankopon ne nsem wopo Kristo ne nsem ane wopo wonu amu nso will sa o say die o mu me na wanye me nsem no yung palang hindi wadi obu no aten o aral ni Kristo. Pagtatakwil pala kay Kristo. de wanye Nyankopon ne nsem de Nyankopon ne kyerɛkyerɛ wopo Kristo wobesi dan no wakasa fa Yesu nanso wo mpɛsɛ na asafo no deɛ wɔbɛgyeɛ ɛnyɛ Kristo na kyerɛkyerɛ asafo no ho asɛm ana Onyankopɔn si asafo no afɔ ba bɛfa dini a ɛni Twerɛ Kronkron wo sɛ wafa Yesu nanso Yesu ɔkyerɛkyerɛ asafo no deɛ wo sɛ wɔmpa asafo no ɛyɛ asafo a wɔtwerɛ Kronkron no yɛ Nyankopɔn asafo Church of God ɛnuanom ɛhia sɛ yɛkɔ bia na ɛyɛ ade a wohia Twerɛ Kronkron no sɛ mommata papa ho mommata papa ho bata biribi ho na ɛyɛ mmara na yɛ na amanamamufoɔ ɔkwan bɛne bɛtumi afa so abɛka asafo a wɔtwerɛ Kronkron no mu ho Na ang mga hentil mama yɛnkenkan tagapagmana
Sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ didifoɔ nipadua korɔ no ara bi na wɔnam asɛmpa no so wɔanya kyɛfa wɔ bɔhyɛ no mu bi wɔ Kristo Yesu mu. Sa pamamagitan po ng Ebanghelyo, mga kababae, eto, meron kayong kopya ng Ebanghelyo, ng Biblia. Meron din Twerɛ Kronkron no bi. Wɔkuta Twerɛ Kronkron no bi. Yɛn nso yɛwɔ bi. Asɔfoɔ nyinaa wɔ bi. Obiara wɔ Twerɛ Kronkron. Yehowa dasedifoɔ no nso wɔ bi. Adeɛ mɛpɛ sɛ meka nyinaa ne sɛ menyɔnko nipa. Yɛn wɔma yɛn nka na Ephesians. Afisofoɔ nwoma no bio. Paul se yɛyɛ amanamamufoɔ. Obiara ɔwɔ Israel maa no abɔntene so wɔ Twerɛ Kronkron no frɛ wɔn amanamamufoɔ. Ɛnyɛ Israelfoɔ, ɛnyɛ Yudafoɔ. Na yɛbɛwie wɔ amanamamufoɔ mu, Filipiafoɔ, Japanesefoɔ, Americafoɔ na ɛkeka ho. Ɛyɛ amanamamufoɔ. Amanamamufoɔ no ɛyɛ yɔnko adidifoɔ. Ɛyɛ yɔnko adidifoɔ wɔ nipadua no mu. Ɛyɛ nyinaa yɛnim sɛ nipadua no yɛ asafo no. Ntɛmpa no yɛkan ɔno ne nipadua yɛ asafo no tire. Afei, asafo a yɛ Twerɛ Kronkron no yɛbɛkɔ akɔka ho bi. Na yɛmu da wɔpɛfɛ ɔse Ephesians 3:6 sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ adidifoɔ ne nipadua korɔ no ara bi. Amanamamufoɔ bɛyɛ adidifoɔ wɔ nipadua korɔ no ara mu bi. Wɔn yɛ yɔnko adidifoɔ wɔ Nyankopɔn ne bɔhyɛ no mu bi. Awɔ sɛ yɛbɛyɛ anuanom wɔ nipadua korɔ no ara mu bi. Na sɛ nipadua no nyinaa nim sɛ yɛ asafo no. Asafo no nipadua na yɛ asafo no. Ɛhɔ na wɔ sɛ yɛbɛyɛ anuanom. Na asafo no yɛ wɔ Nyankopɔn ade a wasi. So wɔde bɛgye nipa nkwa. Bɔma yɛn kae sɛ Twerɛ Kronkron no se sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ adidifoɔ ne nipadua korɔ no ara bi. Na wɔnam asɛmpa no so anya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no ho bi wɔ Kristo Yesu mu. Ɛgalo kasa mu no se amanamamufoɔ bɛyɛ nyɔnko adidifoɔ nipadua korɔ no ara mu bi. Nipadua no yɛ asafo no. Nti wo nso bɛnya nipadua no mu kyɛfa. Ɛgalo kasa nkyerɛ asɛ foforɔ mu no se ɔbɛyɛ anuanom wɔ asafo no mu anaasɛ yɔnko adidifoɔ ma yɛn kenkan Corinthians 10:32. Monyɛ deɛ to Yudafoɔ anaa Helafoɔ anaa Nyankopɔn asafo so ntidua. Na yɛn na yɛdi kan ɛfrɛ yɛn wɔ Nyankopɔn asafo no. Nyankopɔn asafo no awɔ sɛ yɛbɛka ho bi. Ɛbrɛ sɛ ɛwɔ hia sɛ wosi wankasa wasafo te sɛ dɛ manalo yɛ ɔyɛ no. Te sɛ deɛ Ellen G. White ɛyɛ ɔyɛ wasi wɔn wɔn asafo. Joseph Smith Atempɔn ma ne so obi ate ne deɛ. Daso Twerɛ Kronkron mu no asafo bi wɔ mu dada. Nipadua bi wɔ mu dada. Ansa kora no yɛbɛwowo no na wɔ Twerɛ Kronkron mu dada. Wode ano sɛ bɛkɔ akɔka ho. Anuanom ahunu yɛn krataa yɛkɔtwɛ n'aban mu no ase members Church of God International. Church of God asafo no nya yɛn deɛ. Yɛde yɛn anuanom wɔ mu. Ɛno ne din a yɛkɔtwɛ no wɔ aban mu. Yɛn ne registration a yɛnkɔtɛ foforɔ biara. Ɔkwa bɛn deɛ fa so kɔka ho bi. Deɛ Paul ka yɛ no emu da hɔ. Mga kasangkap o kaanib ng katawan na iglesia, no? At mga may bahagi sa nipadua korɔ no ara mu bi. Ɛwɔ bɔhyɛ mu fafafoɔ wɔ Kristo Yesu mu.
Sabi nung iba sa akin, paano ka naanib diyan? Tinanggap ka ba? Ebinom se, usi dem beye wonua wa asafo ni mu. Asomafo na je wotu mu ana. Sabi ko, Obi bo wasu ana. Beka se, so beka asafo na wo se wo beje asempa no. Ewu hia se wo nipa bi beje wotu. Eye wo Nyankopon na wo se. Aje wotu mu. Okwa be na Nyankopon befa so aje wotu mu. Ene se wo beje asempa no. Baby biara wo fire no. Emfa no ba bia wo fire Nyankopon be na asempa no so ajo. Yankin kan Acts asomafo nyuma eti dunchemu aduasa nan na Petro buye na no kan se nokorɛ na mahunu se Onyankopɔn hwɛ nipa anim na mmom ɔma no biara mu die wosuro no na wɔyɛ ade tenene no ɔpɛ sɛ wɔgye no. Sino ang tatanggap sa atin? Ang Diyos. Pag ginagawa wɔn na bɛgye yɛn ɛyɛ Onyankopɔn na sɛ yɛbɛyɛ Nyankopɔn tenene yɛbɛyɛ Nyankopɔn apɛdeɛ ɔma no biara mu die wosuro Onyankopɔn na wɔyɛ ade tenene no wɔyɛ deɛ tena Onyankopɔn bɛgye wo arote anuanom ɔkwan betumi yɛfa so aba bɛyɛ anuanom Onyankopɔn asafo wɔtwerɛ kronkron no ɛne sɛ yɛbɛgye Nyankopɔn tenene nsɛm yɛbɛgye asɛmpa no bɛsen abɔ so bio sɛ amanamamufoɔ bɛyɛ yɔnko adidifoɔ amanamamufoɔ nso bɛnya kyɛfa wɔ nipadua korɔ no ara mu ɔbɛyɛ ne bɔhyɛ no mu fafafoɔ bi wɔ Kristo Yesu mu wɔnam asɛmpa no nso bɛnya kyɛfa ɛwɔ asafo no mu sɛ ɔbɛyɛ wɔ nua a ɔkwan bɛrɛ bɛfa so ɔbɛka Nyankopɔn asafo no ho bie agye wɔ nam asɛmpa no so yɛnkenkan wɔ sɛboa no kasa mu sɛ amanamamufoɔ ɛnso bɛyɛ adidifoɔ ne nipadua korɔ no ara bi wɔnam asɛmpa no so wɔanya kyɛfa wɔne bɔhyɛ no ho bi wɔ Kristo Yesu mu nti asɛmpa no so na wobɛnam ɛnya kyɛfa ɛwɔ nipadua no mu nipadua no yɛ asafo no ɔbɛnam asɛmpa no so anya Kristo Yesu mu kyɛfa no bi anaa ne bɔhyɛ no mu kyɛfa ILOCANO kasa mu na sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ yɔnko adidifoɔ ɛwɔ nipadua korɔ no ara mu bi na wɔanya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no mu bi ɔbɛnam asɛmpa no so anya bɔhyɛ no mu bi ana bɔhyɛ no mu kyɛfa na pampanga no kasa mu sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ adidifoɔ ne nipadua korɔ no ara bi na wɔnam asɛmpa no so anya kyɛfa wɔ nipadua ana wɔanya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no ho bi wɔ Kristo Yesu mu ɛnti yɛ asɛmpa no so ne yɛbɛnam asɛmpa no so na yɛba bɛka asafo a wɔtwerɛ kronkron no mu ho ɛno nti ɛna asafo no nya yɛn deɛ yɛka kyerɛ manalo asafo no abra ne yɛgye akyinye wɔ Pampanga meka sɛ makan kasa nkyerɛ sɛ yɛ mfumusuo Church of Christ wɔwɔ sɛ wɔn ne nokorɛ asafo no meka sɛ sɛn na seteɛ abra ne yɛtwerɛ 61 AD abra ne yɛwo wɔ anaa aba bɛyɛ wo ɔmo sɛ ɔmo na yɛ Church of Christ asafo no wɔyɛ hoa yɛ fitaa enti akwadaa ne ntɔkwa nti anuanom sɛ yɛba abɛdwene ho a obiara ntumi nnaadaa yɛ epuansa na wo nana ka nso a yɛbɛwo no wɔ mpo no na yɛatwerɛ no twerɛ kronkron dada sɛ Church of God wowie abɛka sɛ yɛwo de ya wowie abɛka sɛ ɔna ɔte yɛbɛyɛ dɛ n'atumi ayɛwo ansa koraa na yɛwobɛba wiase na wɔtwerɛ kronkron mu dada yɛtwerɛ kronkron bi mfirinhyia ahaasa Awurade wu akyiri anyina ma ɛyɛ mpa tete adi 1700 years ɛfrɛ ne Codex Sinaiticus yɛne twerɛ kronkron mehu no wɔ London awɔ British nwoma korabea na abra mekɔɔ England no mehunu saa twerɛ kronkron ne photocopy ɛmu nkrataa nyinaa tete
na may a photocopy abo ho ban said I bet me abo ho ban na ya friend say codex sinaiticus ya de yansa na twere ye o twere 330 AD ye ben asomafo no abreso de watwe no wo mu no ye Nyankopon asafo na say Church of God 1914 manalo kenkan ya wase wɔnom na ye no kura asafo no obere na ye wo ye Philippine asafo edikan ye Yudafo ena na ewo mu asafo edikan ye Yudafo na so ye Philippine na ye bekasa wo na asafo ne ye wo de wo na ye no kura asafo no ye fum so no kura asafo no ye de wo Twerɛ Kronkron no mu eno na wase ye koro afre say bekwa akoye anuanom ewo mu bekwa kwaka ho keke enta ye frɛ members Church of God ye mu ne yesi ye asafo na Filipi aban no amra no sɛ asɔre biara mɛtwerɛ ne dinti no ɛmɔ ne yɛkɔtwerɛ no saa ne yɛtwerɛ no sɛ Nyankopɔn asafo anuanom yɛreturn so from sɛ mobɛgye yɛ ne mfrɛ so a yɛne deɛ yɛtwerɛ no Twerɛ Kronkron no mu ɔma yɛ nyinaa yɛ mmom na yɛnye Kristo nkyerɛkyerɛ ɛyɛ Nyankopɔn asafo wɔ Twerɛ Kronkron no mu yɛnka nkyerɛ mo na yɛnyere mo sɛ kyenkyena kye a wɔmmɛka yɛ ho yɛn mu kora yɛyɛ anuanom wɔ asafo nyɛ yɛ dea Nyankopɔn asafo nyɛ ne yɛte yɛ Church of God asafo nyɛ ne yɛsiyɛ na wɔ Twerɛ Kronkron mu dada deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ bɛkɔ akɔka ho yɛde deɛ yɛsiyɛ fitete Kristofoɔ no abrɛ so ɛno ho asɛm na yɛka ne yɛmmerɛ mu na habɛyɛ anuanom emu da hɔ magmamana rin tayo ng buhay na wala hanggan yung heirs tagapagmana po yun members of the same body ɔse na amanamamufoɔ nso sa amanamamufoɔ nso bɛyɛ adidifoɔ ne nipadua kɔ no ara bi na wɔnam asɛmpa no so nipadua no yɛ asafo no na wɔnam asɛmpa no so anya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no mu bi wɔ Kristo Yesu mu nti anuanom yɛnam asɛmpa no so to nsa frɛ mo sɛ mommra na yɛnka asafo Nyankopɔn yɛ wɔ Twerɛ Kronkron no mu ho bi afei ɔkwan bɛtumi yɛfa so wɔbɛyɛ anuanom no na wɔse yɛhunu nkyerɛkyerɛ no ɔkyena ase Nyankopɔn yɛ adom a ɛbɛhyɛ ase yie adeɛ ne asɛmpa no nkyerɛkyerɛ ɛwɔ se yɛsua na yɛtumi aba abɛyɛ anuanom wɔ asafo no mu ang iglesia ng Biblia ay ang iglesia ng Diyos. Monkae se asafo wɔ Twerɛ Kronkron Nyankopɔn asafo na sɛdeɛ bɛbɛtumi abɛyɛ anuanom no yɛhia asɛmpa no adeɛ ne asɛmpa no nkyerɛkyerɛ a wɔsɛ yɛgye na sɛ yɛtumi gye to mu a yɛnya kyɛfa ɛwɔ asafo no mu bi asɛmpa bɛn na wɔsɛ yɛgye di nkyerɛkyerɛ bɛn wɔde mama mɛmfa nto saa kwan yi so ɔsɔfoɔ bi kaa sɛ gye asɛmpa no fa asɛmpa no ɛdeɛ ne asɛmpa no ɔsɛ mmara pa no ɛdeɛ ne nnepa no nkwagyeɛ nti mogye asɛmpa no to mu a na wɔagye asɛmpa no ma wo nsa so na wama wo nsa so na ɔsɔfoɔ de ne nsa agu so na ɔmo wia wo sɛ kadi makyi so wayɛ abɔdeɛ foforɔ ɔyɛ ɔmo boa ɛyɛ nnada nyɛ asɛmpa no kwan ne no asɛmpa no nyɛ yɛn nsa yɛmma soɔ ne yɛde gyeɛ asɛmpa no yɛ nkyerɛkyerɛ no nyɛ sɛ wɔma wo nsa so keka nsɛm hunu adi sɔfoɔ bi akyi ɛna ɛkyɛ sɛ woagye asɛmpa no ɔkyena Nyankopɔn yɛ adom a na yɛbɛsua asɛmpa no ɛnkɔpem sɛ yɛbɛsua wie asɛmpa no ɛyɛ mmaransɛm ɛyɛ Kristo nkyerɛkyerɛ wɔma yɛn kenkan Efesofoɔ nwoma ɛti baako nkyɛmu du mmiɛnsa Ephesians 1:13 ɔno ara mu na mo nso mote nokorɛ asɛm a ɛne mo nkwagyeɛ ho asɛmpa no ɔno ara ɛnso mu na mogidi yɛ no ɔde honhom kronkron a wɔde ahyɛ mo bɔ no ɛno ne no Nyankopɔn asɛm mo nkwagyeɛ asɛmpa asɛmpa no nkyerɛkyerɛ ɛyɛ nokorɛ asɛmpa yɛde bɛyɛ de yɛbɛn asɛmpa no nkyerɛkyerɛ bɛyɛ ne deɛn yɛbɛtie ne kɛkaa naa muntie 1 Corinthians 15:1 arianom afei mɛrɛkaa mo asɛmpa a mekaa mo na mogye yɛn nso na mogyina mu nso verse 2
Na fei wanam so gyemo nkano sɛ musom dene sɛdeɛ meka mo asɛmpa no a anyɛ saa deɛ na mo agye adi kwa enti ɛyɛ asɛmpa no Paul sɛ asɛmpa no so ne yɛbɛnam agye mo nkwa sɛ wɔde yɛ asɛmpa no yɛ adwuma wodi yɛ asɛmpa no so deɛ yɛakyerɛkyerɛ wɔn wɔde yɛ adwuma Kristo se ɛno so ne yɛbɛgyina agye wo nkwa asɛmpa no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ a ɛwɔ sɛ yɛgye asɛmpa no nya adeɛ bɛma wo nsa so kɛkɛ na asa ɛno nti yɛhia Kristo asɛmpa no Kristo asɛmpa no yɛmma yɛn nsa so kɛkɛ keka nsɛm bi nni sɔfo akyi na asa ɛnam abɛn na wɔde bɛyɛ adwuma wɔ asɛmpa no mu mo deɛ moma mɛma mo adwene bi sɛ asɛmpa no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ yɛkasa asɛmpa a ɛyɛ mmaransɛm ɛyɛ nkyerɛkyerɛ ɔma yɛn kenkan Filipifoɔ nwoma ɛti baako nkyɛm aduonu nson Philippians 1:27 ɛneɛ na moma mo abrabɔ ɛmfata Kristo asɛmpa no nko ara na sɛ mɛba na mebɛhunu mu o sɛ menni hɔ o mate mo ho asɛm sɛ mogyina pintin no honhom kuro mu na mɔde adwene kuro bɔ mu di apereɛ gyidie firi asɛmpa no mu sa pananampalataya sa ebanghelyo. Sabi po ni Pablo, ang inyong pamumuhay awɔtɛ ne Paul se bɔma mo abrabɔ ɛmfata Kristo asɛmpa no nko pagsasalita, pagkain, pagdadamit na ɔkwan yɛfa so kasa yɛdidi mu yɛntaade hyɛ mu ɔkwan bɛfa so ne yɛn nyɔnko nipa tena ɔkwan bɛfa so yɛ setiama yɛawofoɔ ɔkwan bɛfa so adɔ yɛn yerenom yɛn kununom ɔkwan bɛfa so ahwɛ wɔ abusua so ɔkwan bɛfa so asiesie wɔ ho ɔkwan bɛ na wɔsi yɛfa so yɛn nyɔnko nipa kora tena ɔkwan bɛ na bɛfa so abɔ yɛn bere sɛ ɔman ba asɛmpa no wɔ mmaransɛm ne nkyerɛkyerɛ ma yɛn ɛba ntade hyɛ mu kora no ɔkwan bɛ na wɔsi yɛfa so siesie yɛn ho yɛnom ne nneɛma a yɛto nsa afɔ mommra mɛtie asɛmpa no nkyerɛkyerɛ pamotwɛw nnuane bi wɔ hɔnom a ɛyɛ akyiwade wɔ asɛmpa no mu anaa prɛkonam weɛ ɛyɛ akyiwade asiefoɔ sɛ mayɛwe prɛkonam bɔnkɔ suhuri abebew ɛyɛ akyiwade anaa sɛdeɛ asiefoɔ keka no saa na ɛkyɛ wɔ asɛmpa no mu atɔ da ɔmoka sɛ ɛyɛ suhuri ɛyɛ akyiwade sɛ ɔmɔwe asiefoɔ deɛ ɔmo se suhuri prɛkonam pɔnkɔnam nantwinam pɔnkɔnam ɔmo sɛ yɛ akyiwadeɛ suhuri yɛ akyiwadeɛ prɛkonam asiefoɔ deɛ akyiwade no yɛ bebree ɔmo asɔfoɔ no adaadaa mo biribia yɛ akyiwadeɛ ma wɔnom bine ho hyetɔ yɛde ɛyɛ mmɔnkɔ a yɛ wode woni ka pɛ na wanya hyetɔ no ɔmfa ho nwane ɔmo sɛ ɔmo mpɛ ade ɔmo wia no yɛ nantwinam ne akokɔ nam pɛ anuanom ɛbɛyɛ a wode mmɔmmra wode wonyɛ w'adwene koraa sɛ asafo bɛba bi kora no a wode yɛ bra bɛtie na wobɛte aseɛ te sɛ nea woyɛ hwehwɛmu no bra bɛyɛ hwehwɛmu fa asafo yi ho anaasɛ de mɛbɛka kyerɛ mo no wode bra bɛpɛ mu mfomsoɔ kɛkɛ ɛrɛ kora bɛma wɔ kwan anuanom yɛnya deɛ wɔ sɛ yɛkɔ ho ntɔkwa Kristo ne nkyerɛkyerɛ no ɛno nti ne yɛtɔ sa afa mmɔmmra ɛwɛ sɛ yɛn ni asɛmpa no nokorɛ asɛmpa no yɛn wɔ Twerɛ Kronkron no mu ɛwɛ sɛ asɛmpa no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ a ɛwɔ sɛ yɛgye deɛ nyɛ sɛ bi a ɔma wɔ nsa so keke ɔbɛgye asɛmpa no adi na asɛmpa a wɔkyerɛkyerɛ no asomafoɔ no mu da hɔ yɛn kenkan Colossians 3:16 Twerɛ Kronkron no sɛ mama Kristo asɛm no ɛntena mo mu bebree bɔnkyerɛkyerɛ na mɔnkasa ɛnkyerɛ mo ho nyansa nyinaa mu bɔmfa sankuo so nnwom ne ayɛyie nnwom ne honhom nnwom ɛnto dwom ɔda so wɔ mo akoma mu ɛma wɔ Nyankopɔn yɛn so ne asɛmpa no nkyerɛkyerɛ foforɔ asɛmpa no mmara nsɛm baako sɛ bɛto nnwuma yi Nyankopɔn ayɛ
Enkrofo to nyom mo munim Nyankopon asem kora to nyom. Munim nipa ko mo to nyom ma no. Awitan kita ang sarili nating panahimig, ang iyong maririnig, pakinggan mo. Sino inaawitan? Enkrofo to nyom, o mo to nyom po ma hwan. Twerɛ Kronkron mo no, dwomoto ay Mmara mo wa sempan mo. Obato nyoma yi wo Nyankopon aye adepa. Arisa Nyankopon na wo to nyoma yi no aye. Ene nka maye se ya to nyom mpo yi obiara aye. Diba? Pati yung pagka-Filipino inaawit mo. Tapos ene ya to anyoma o man se wa man bapa. Ibon mang may layang lumipad, hawak-hawak pa yung puso. Tulungin mo at ya to kana dia sa to ya boso. Kaya to nyoma wa man no. Se Philipia man no se Philipia man. Ay wa man na tisa no ma wache na hye prebuo mu obesu obete atua. Aye wa bisrawo temi sufre na se me pese me kuno wo mpo a naawitan mo Pilipinas, hindi lang 'yon. Ateniano ya tonyo mpo ma wa man no ya man o man mpo franka ya tonyo mano se o man inhwire na so man flowers ya mpakitan o man inhwire ya no ho efe inhwire ya wo ho efe a ya yi wo se agina hwede ama ye na wo nto atoaso. Kita mo yan ang national flower. Ang kulay maguno ye ne wo man inhwire ang diwa ng aming pangarap, ang iyong bangot halim wona ye na kuma mu da ye so ay aming nalalanghap. O bulaklak na nagbibigay ligaya, inhwire ya na ni jiye Dafo sampagita na wa ho fate se wa ba akitesia talulot ang siyang tunay na sagisa. Waya inhwire aya gina sade mapa puso'y waga wa kuma motete sa baya kita nyo, palibasa, makabayan ako. Ayan mo huno. Na sana sa meye obia. Medom menche bra na meye abrantie no. Minim sanyu nyina. Sampagita. Amanu hwira anyim mpo. Ana pena minim sanyu nyina to. Amano insum milkfish. Kita nyo mga kapatid, lahat kinakantahan mo. Ano mo huno? Yato nyo ma obi biara. So wonderful, oh my papa. To me you are so good. No one could be so gentle and so lovable. Oh, my papa, he always understood. Tatay mo yan, ano? Nanay naman. Yeah, papa, kaya to nyo mo mano. Yeah, mama, suwe. When you were here beside me,
Mama, those happy days when you were here to guide me, safe in the glow of your love, sent from the heavens above. Nothing can ever replace the warmth of your tender embrace. Oh, Mama. Kita mo? Meron kang awit para sa mama, meron kang awit para sa papa, di ba? Meron kang awit para... Mama, yawanyom po maya mamenom, nyom maya yen papanom, omanum po shireng, ana omane franka kaya to nyom mano. Meron kang awit, pati nga yung hopyang hindi mabili, may awit yun eh. Yawanyom, amo bibiara. Magsatabi, la-la-la-la-ran, yung mga may kalokohan. Tukat ba naman pati si Haring Solomon eh, inilagay sa kanilang awit. Na enam po mo de King Solomon na kan wamo nyumo. Amo se ahene Solomon. Kita mo yun? O ngayon? Awo. Saan mo i-justify? Omo de ahene Solomon fra wan mo nyum. Bahuno. Eni ano mo she. Wojumo tuwo no, wojuma wotuwo no. Hwan na woto nyuma mano. Ana ya to nyuma bibiara. Maria kra tu bi mano. Maria, llena eres de gracia. Asa Maria. Yang ko pon na duma shawuma. Na arade kawo ho. Na washira wo. Bendito es. Wala yashra wo man yina mu. Na yashra ne wo yefunu mo ba. Yesu. Na yashra ne wo yefunu mo ba. Inawitan mo si Maria. Inawitan mo bandera. Inawitan mo. Ba kuna moto nyumo ma Maria. Omoto nyumo ma yishira ino. Ya to nyumo mpo. Ama wenipa ayeti modenefuo se wakomani ahumobro na se wukuma no ma bia anyan ma ba akopɛ ne besu anuano mo hwɛ ade mpa na wawia se nipa ntumento nyumokura ma won anyum anyine sine wiase menem nyum bia anyine sine wiase anyine sine fie efrisho pepepem in 4 billion years beka say Soriano ya hantai minimum nyum bebre ayetete nyum enam rante wane mabawa no mabawa munim sa nyum nyum bi won ma mefimi na na ban ma breso minimu yenum yetete nyum sky where we can be alone and faith renew and find the hollows where those flowers grew. Alam niyo ba kung kailan yan, mga kapatid, yung awit na yan? Bira na nakakaalam niyan ngayon eh. 1887 yan. Kwa ya kira sa anyo mo no. Anyo na yun ya kira no 1887. Reginald the Calvin and the kira anyo no 1887 and the wapa honto ma 1889. Sa anyo mi adi ba 200 years. Every 1903 me wanyo ba ya turn 1903. Me wanyumbe atu free 1906. Me watete nyumbe bire wo honom. Me na nyumbe bire na na wotwere kronkron mu a. Empansa kra na bebo wiase no. Na sa anyum no wo ho. Return sa frem wo chama mra. Na yensua asɛmpa no kyerɛkyerɛ. Enu anam dwumoto eno so ye Awurade Mmarasɛm ka asɛmpa no bi. E beto nyuma yi Nyankopɔn ayi Nyankopɔn ayi. Ahwa beto nyum biara keke. Adwumoto so ka asɛmpa no ho
wahwe kasa na hada na wunya se yesia sa no mayina ane yehia se yesia se de ebe ya na ada obia ya mpese bedata obia nti brabe sua na hunu na obiara nso ntime na ada wanu anu yare ton sa afra mo kina mama yenya mmere do hwere ba ko ne fa mesra mo mama yenya ada age mama me mo mmere ne bi omra ne yemesia yankopon asem opa manje na so de etie bia na ma wa adwene mpu abu ama wonim die mu ado wa yankopon mo wane na ho mobrom okina yare ton sa afra mo yani age se ya ba gye few so ama mo atie yankopon asem na anuanom yankopon hyira mo Daniel, asadan kan yankopon bibiara ma waka ye ho ne dai awada tasumi no ayesia Awurade Mmarasɛm na yankopon ya adom wa ya return south from bio abada tasumi yankopon ya adom ye be ye kyina wachina wuku tade mo kromo mmerati biara ana kasa biara mo wutie dwumadie no wo mu no ye ka ye hu no yes ye beton sa from samamra ama ye mompa ye ma wiase yina yem ebe ye wiase yina mpa boy wia 130 na akwenya wo ho ma enepa gina mfa ho ne osuma ye wo mo ye reton sa from se bomaka ye hu abro ye bompa ye na ya stre ye nyankopon ho hu mobro enianom abio asana ye ntembe tete no enianom ne ya ho efrem ya me yahudo wiase enianom wo Church of God International asafo mu a wo tie dwumadie nso wo komodi ya fidi yesu no ana ho matrofo so mesramo mama ye gina ye mom Ama namin na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng aming tagapagligtas na si Kristo. Nagbibigay sa amin ang kaalaman. Your righteousness that gives us knowledge how to spend the life that you have given to us, for us to learn to obey your will and to do good before you, for us to learn the rightful manner of worshiping you. Father, please bless our fellow men who have listened to your holy doctrines. You know them all, each one who is seeking for the true peace and the answers to the questions in their hearts, to find your truth, for them to know God completely, the one who created our lives. We pray that you make us always remember that one day we will be tested and judged through our deeds, how we spent the life you have given to us. May they find a peace in their hearts, in a peaceful manner of serving you in the midst of a troubled and wicked world. We do not know where to go, Father. In the midst of many dangers, plagues, many wickedness taking place around us, we know one thing in our hearts, Father. You're the only one to whom we can run to in times of hardships, the one who can rescue us, the one who knows our situations and everything in our hearts. In you we cast all our worries in life. Father, please heal us of our illnesses. Protect us with your power, our families, our parents who are the elderlies, our spouses and children. Have mercy on all of us, especially those who have nothing in this world.
the orphans and the widows. Please remember them all, and may we all find hope that the day will come that all the tribulations and hardships in life will end, and you will make us inherit eternal happiness in your paradise. May we all reach the perfection you are requiring from us. And please be with everyone who's listening to your holy doctrines until they were able to completely listen and hear your teachings. And may they be with us in a rightful manner of serving you. Father, we trust that more than what our lips can utter, you will grant to us everything that is in accordance with your will. And we also pray for the sins you have found in us. Once again, please help our fellow men to be able to return and listen once again in the day of tomorrow. We thank you in the name of our great Savior, Jesus Christ. Amen. Sa Diyos Ama ang kadakilaan at sa Anak ay ang karangalan at sa Espiritong Banal, luwalhati kailanman. Tanggapin natin ang mas May we all receive the blessings and the love of God, our Father in the heavens, the saving grace and the healing of our Lord Jesus Christ, and the union of the Holy Spirit reign in our hearts and in our families forever and ever. Amen. Pagkakaisa sa bayang pinagpapalagay.